Hallelujah. Yɛde nyame ase papaapa ɛwɔ yɛn nkwa apɔmuden. De bia yɛbɛda na ase sanse ho hia. Ahoɔden ni hɔ apɔmuden ni hɔ a yɛntimi nyɛ hwee. Ɛno nti Awurade yɛda wase bebree. Ɛno nso da foforɔ de yɛwura mu yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ Awurade ma yɛnyɛ nea ɛsɔ w'ani nko a. Nea wo nyame wohwehwɛ sɛ yɛbɛyɛ no ɛno nko na ma yɛnyɛ. Na yɛtimi de ahyɛ wo din kronkron ne onyam. Ɛwɔ Jesus Christ din mu. Hallelujah. Adofo yɛbɔ mpaeɛ sɛ onyame nkronkron bɛkasa akyerɛ yɛn nanso wɔ Jesus Christ din mu. Hallelujah. Yɛbɛfa akenkan nsɛm afi Korintofoɔ mu edi kan. Eti dunum nkyekyɛmu aduonum edikosi aduonum nwɔtwe. 1 Corinthians chapter 15, 50 to 58. Adofo mentie Awurade asɛm. Ɔse ade a meka kyerɛ mo nuanom ne adofo ɛne sɛ yɛn nipadua yi ɛntimi ɛnwura ɔsoro ahemman mu. Na afei yɛn nipadua a egu so ɛwuo yi ɛno ɛntimi ɛntena ase daa. Yɛn nyinaa bɛdi adanseɛ sɛ wohwɛ mfoni tetedeɛ ɛne ɛnɛ deɛ wotumi wo sɛ nneɛma ɛsesa. Nipadua yi brɔfo bɛka sɛ there are changes and the flesh also decays. Yɛn nipadua yi ɛsɛe na ɛsesa nso. Hallelujah. Ɛno nti na Paul twe adwegyina so sɛ yɛntimi fa nipadua nwura ɔsoro ahemman mu. Na mmom no ɔsɛ ma menka esuma asɛm bi nkyerɛw. Yɛn nyinaa yɛbɛwu na yɛn nyinaa yɛbɛsesa. Na ɛbɛyɛ ntɛm so enipra baako sei na yɛasesa. Na afei totorobɛnto a etwa toɔ no ɛbɛbɔ mu. Na sɛ yɛbɔ totorobɛnto no a ɔmo ewu wɔ Awurade mu nyinaa bɛsɔre na ɔmo abɛka yɛn ho. Sɛ yɛn nso saa bere no yɛwuwu kɔ a ne yɛbɛka ateasefoɔ ho. Na yɛn nipadua yi deɛ ɛsɛ sɛ ɛsesa ɛba bɛyɛ nipadua a ɛnwu da. Na afei esiane sɛ yɛn nipadua yi ɛbɛwu nti no etwa sɛ yɛsesa. Yɛsesa kɔ nipadua a ɛnwu na ahyɛ onyame asɛm ma. Beebi a ɔka sɛ owuo nkonimdie amene wo. Na owuo nkonimdie ɛwɔ he? Owuo wokaw ɛwɔ he? Na ɔse bɔne ɛso akatua ɛne owuo. Nti mmara no makwan sɛ obi yɛ bɔne a yɛtwe n'aso. Ebi wɔ koro a yɛde ne nkwa ɛsesa. Na yɛde Awurade ase sɛ ɔno na ɔhyɛ yɛn anuonyam ma yɛn tumi ma yɛde di bɔne so. Yɛdi bɔne so a ne yɛdi owuo nso so. Ɛsiane sɛ ɔnam Yesu Kristo so aba bɛtua yɛn yɛwuo no ho ka. Ewu a na nka ɛsɛ sɛ yɛwu wɔ yɛn bɔne mu no, Yesu Kristo waba abɛwu ɛde asesa. Ɛna ɔka kyerɛ yɛn sɛ yɛte ne mu a yɛwɔ daa nkwa. Yɛwɔ Yesu Kristo sɛ Awurade ne yɛkra agye nkwa a yɛnya tumi bɛyɛ Nyankopɔn mma. Ɛno nti momma yɛnto bɔne so nyinaa ɛngu na yɛmfa Kristo Yesu ɔno ankasa nea ɔbɛyɛ yɛntutu ntiatia mu. Ɔdɔfo abofra koraa sɛbi ɔka ne maame anufo ano a ɔgyae hwɛ n'anim. Onim sɛ wayɛ no wafom no. Na yɛn obi ani hɔ ɔbɛyɛ mfomso ɔbɛka sɛ minnim sɛ yɛ mfomso. Anyɛ koraa no ɛto mpɔfra mu mpo a wobɛhu sɛ wafom. Sɛ yɛyɛ gyidifo yɛfom daa nanso Yesu Kristo mmɔborɔ ho no nti ɔde kyɛ yɛn. Saa na womfa Yesu a ɛno nso ka wo bɔne kyerɛ Awurade. Nsonsono a ɛda mu ne sɛ nea wafa Yesu no waka ne bɔne akyerɛ Awurade ma Awurade de akyɛ no dadaada. Nti sɛ ɔyɛ mfomso bi a ɔbɔ mpaeɛ a Yesu Kristo hwɛ mogya no a ɔde agye no no. Na ɔde ne mmerɛ a ɔyɛ mu mfomso biara akyɛ no. Saa nipa no nkɔ so ara ɛntena bɔne mu. Saa nipa no twe ne ho firi bɔne so nyinaa mu. Nti difference a ɛwɔ ɛno ɛne nea ɔno deɛ ɔmfa Kristo koraa ne sɛ nea ɔmfa Kristo ne deɛ ɔyɛ bɔne no a onim sɛ yɛ bɔne deɛ but ntimi ngye ne ho no ɔda so nso ɛne gye bɔne no ho. Ɔda so ti mu.
obi a ɔyɛ Kristo ne ɔfom a n'ani ngye ho nti ɔntena ne mfomsodie mu. Adɔfo mama yɛmfa yɛn ho ma Awurade yie ɛfiri sɛ ɛnkyɛ na deɛ ɔbɛba no waba. Ɔbɛda ne ho adi ɛwɔ n'ani onyam sɛdeɛ yɛakan totobɛnto atwa toɔ no ɛbɔ mu a ɛhe ɛna wokɔdi daa nkwa ne awie. Onyankopɔn nhyira wo. Amen.